Bacha bibi. Na o sere mame wani abre de. Bacha bibi. Transi. Why? Me bacha o. Feel free to boase. Ngasa ansa. Ebusia ya mame na tenase. Abotere boko wate. Aha, me kura me onua na ketwa na asa me yoba. Ebia wabusuafo na gu Hawaii. Enti kasa te said ya woni onua mo di nkomo. E de na epam wo. Bacha me ba na bese we oyira e. Wa hu said ya mesi atena no. Tena se bi mame a. Engine them. Bacha me ba na bese we no we busumie no oyira e. Na akwara ma pe na mi huno. Akwara no so ni ese na adwum kan kakara. No papa. Oh, ono na da TVC. Bacha. Sure ni ma ha TV ni Dawson sure wo de. Wo hwe me de ni bia, hwe me de ni bia. Ase. Na adwum kan no. Bacha, o papa wu yen so. Be say 15 years no papa wu yen. Ti ma sha akwara ne sa ma akwara no enyini. Nti okọ school afia go BBSS. Afede besum mieni na akwara ne puye no. Akwara na mbe fi bi. Obi a na adwum kan no okọ SS. No, o ese kwa no we ya ne kwa na Asaba. Na de ko hospital na ese ya na ateko. Nti uma ya de chi sa. Acho mo fa akra ne nto nche na mo fa maame ne nto nche mame. Me de chi sa me na ko hospital. Emu mpaibo me de chi sa afede me hu na me ye biem. Afede better edin pempe bi subi no afede akwala yi. Okaje me say obepue okwa me hu ne biem. Me so man fa ya asem. Da be na oka asem ne kire. Okache. Man fa ya asem. O se ma ebeta me bi no hu me biem. Oh. Sana aya SOMPA na me ba ne ka. Nti me ba me de chia ma bre. Ensu mpacho mo fa akwada ne picture nto nchen maye na mo fa maame ne picture nto nchen emfa maye. Akwada na yeden na adwum ka no. E ba ne say no ko school. School ni na say yale ne born no. No ko school he that time no saying. That's that time no we say no ko obewie DSS no. Okay. Ento ko school a won bisa say na yede na obey ka otimi tene wo kwotena bebi sa ade bone na medaye no ofie na mesi menye ne bibia ye na eba sa akwale obisa na o se bibia ni wo ha no bibia ni wo ha no me bisa ne sa akwale ni mfi afede owie JSS no abe okọ SS na ma hwa akwale ne sa ne school minim abushafo bia mfi minti me ya metimi ko supa na ma yesi ya na me de twa akwara nsa ena ma hwa akwara mpempeso ya ma akwara akodu baby anko akwara ne baby school ena yale eche yale na me hu baby a ese me ba na afabium enti edie na that day na okacha da na okacha o so pia wo mabie mu no edie ba de poti ne si ya wo ye ni bibi ana so oba na oka so obi ayi ni bibi enam so nti okansa da bi me bisa na o so obi ayi ni bibi ayi tambe na okansa okay no sata me ko na no owotu na ya no pa na asa awia e ba ya na tisen ya de ne ba tisen ya ne ba asa ba ne se we e ba sa no de de wo so ne mukura untimi so ne e ba sa otibi de bi kwam de kasa betibi chensi no mamponya no de men nam e bi wa school wo betibi ko mu school wo ne makobisa ni na ni baba ko fuya o Mampon kromo ho ana na motie. Budget ma we empem. Wow. Enti wo free fie na di be sen mu ni. Bosumi mienu. Me pacha won pepe na brosa. Pacha nu bosumi mienu. Your friend is saying. Your friend is shepherd away. Shepherd dey. Efia sapon. Pacha. Oye kokko. O wache wana. Pacha wache mkitwe bi. Me first one me on no na mo hwai. What didn't fear saying? Over 20 years. Enti eba ne papa ebusuafo no so aboa wa yare sene mu. Pache da bi.
won ko ana da bia woni ni dwane wode udwane saa e na ade na chini saa na me kunu ne wo fasi bi na say o ma o tutu mi kakra akwaye police case sa kwada na ira me pa chan ayi omoma wo klata bi police ensu bi me ensu a wo so a klata na da so no abusiemu oya nte se opese ye boa na hu ba no ususu se hefa na oko pa che mi ni bebi oko ne na fofo a onimu mu no wachini wo mu so me bi se obia me kuma ba ko bi na attack on won timi ko me dana asem ne du ye kura me ko bisa no adana me ko bisa no na say ohun bebi a akora na fa mo free man pon ho a me asante man pon we empiremo na e ho na mo free on fa ne ntu kwan kokro bia so da me ba che da bi e ho na watena saa ba chan obe ho no why pa chi nyame ya adoma obe ho no wate nti kwa akoma to ye menso biem why